Nichemo ankasa etie. Ehu ni sura besha dihye wo Akyem Kwae emu ye pa fi so wura bi e wo honomu a wosu ane nipa ewu. Wosu ama nipa baako afrimu ama je se wo se afi no wo besu ti je se ne nipa bewu pa. Ne yakoso wo ho Adom TV Kasee etwaso. Omanfo wa Akyem Kwae sese won suru gujempa isanse abrantie bia wo frɛ no kwadwodanso adodo na frɛ no pololo o kyerɛ abrantie yusu a enipa baako ewu na sese wo bɔ wo montre ne sɛ obi abɛbɔ na nadwo ya wa hunu nipa koro ne senti o manipa no ne fo amiensa wa mayi ne ho adi a obesu amanipa no ato anananom ɛwɔ nsie do o sere mansiri panimfo sɛ woni abrantie yin kasa no wonye bebi mfa ho isanse de wa hunu ɛwɔ abrantie hu ɛne sɛ osu bia obi firim akora betre kurom ha no obɔ bran bia da bia nipa ewu Oha kwaifo e ma amanfo timi bo no pa ye nyina ye haye okrum ha ama ya ka kire no a wontie ena nyina oda so se mran ensem a oye no o ye gu kwaifo animu ase ewuo osu a ewuo bekrum ha ye kura enti ase abamu eti krum ha esu o kase osu a obetimi esu a de bechi nansa na obi ewu ne de ase no enso hwe no so a pala duro krampo nkura bi yetunufo amantam ha oha obre dede yo utunufo sedai mami ontie etie mamu ayeye se ka edai ohindie sebe yehin kwakura no yinsi bi etika mamu ana ke de pe twanasu enso ukoka yesi yentu ye boase Adom Kasee amaniboni akwasi dwamana ene kwadwodanso etwetwe enkomo no kyire mu se omanfo tenetere wonsa wono so sesebe wo yebaifo na nso ono de wonim de waye na wo kyere se obi ye ne bone a otwen ahomache dumienu no wasu agu Nyankopɔn so de besi akire de ono ne nyame ntem asem na nso omanfo yi kyere se oyebaifo nti ene obɔ mpae a obi firemu menye se misu a mani na eden ena krom ha no mo no obi yare ase me o yare no wu anyame a ekrom ya de atene se me ye beifo nso me baye ni kra no mi hu bi da yes o tasu oh o ya ma de a me tasu na mesu no me de me on se ene ya me no ka sai me ka che se ni da obi apia me ahwe ase babru mo wo obi ya obone a usole a 12 o'clock no why ubie quotation a usungu ni paswa Nyankopɔn na ne di wasema o